Case number 1. Kwame Tufuo. Complainant. He no free by Konongo free town. Yabaka telling him. Dabe na be yuti Kwame. Name. Ube yuti ndabe. Unyi. Ube. Yeah, you know what's the within you. No about the same obi or the first charge betos. Aye. Yeah. That would say bibia be kama ate. To asa wo panic. Bibia be kama. Nyame na ehwe bibia. Aye. Ya oba ye show isu a. Ono kra de oba na kotokro sulu nte hu hia. Yenko. Okwa sori. Bacho me kwa sori ba se dem kwa sori. Wejai. Yo. Asembe na dia be da wo mame. Mommy bacho me ni obi kwotena ye. Ewa akra. Npa kra me na kwotena ye. Ono one ne yele ana na mba mienu ana eti. Oh fine. Ti me ko kan ho miensa. Ti bacho dan na efie na ye wo mu no na ye 3 bedrooms. Na adwaye no wo mfinfin. Ti woni ye nyi adwaye. Okay. Nti Sunday Mama no ba ko ho akra ne be mape. There's some bebre. Se de la no etiko. Kwame yenkoi. Mommy bacho ndi Sunday anopa bi na me dwaye. Ti me wa dwaye wana na me hu so bia punu. Ti na ma chi na hwe epono no na me ten. Na wo chi na hwe epono na ye di pie no. Ti na ifan se woto na ehwe. Ba wo ne ma de ehwe dai. Ayo, but me hu ya na me ten ye. Abaten. Me hwe na ye ma me no. Nti me ya aduma na ma ya che me hu. Mommy pacho sorry me dwaye. Ti me no say o Kwame anya hwe isa wo ye bema. Asema ma me ne kan no nti me ma fa anya asenti o ya o kan sana na me fa metaro udi twa wase ni twa no pie na me call me dem. Nti o mu a 1 week ma me no de wa na wone metie na asesa. Aw aduane o de ma me nya na asesa. Asesa woni boni mu ana ne papam. First no mama aduane a na ma na wo snack akle. Afi wa increase meat. Ba try. No ma me number bi. Ma me no so na ni kunu ekokwa aso on tafie. Na ne maso ko skunu. Abiji. Ti mommy me wa branda bi no. Ma me no ti aduane o de ma me no wasesa no. Oyo kama. Wasesa bibia. Ti last me wa no ma me sika se me nje hye me. Na me je na me dana si. Ti ya kwa asole. Ya kwa asole ya mantem. Watch 19 kwenti amantem den tin so na ne maame ni kunu no ekwa aso ne ma no so ko school ti na abo be 7 na me da won ti me da wa no pa 7 ko watch 19 ti mo ba na is wada watch ti me da wa na me hu se obi asom be mam na endamo na mu so obi asom be mam na me ti mani na e maame no ti o ya no ka se me mia ma no me nye din ana o tena me so Sumpa FM. Na sata mu awuda ho no ana obesumu no na on hye bossa short. Achona me hye nika short nika. Me ba me rom hunya na me. Criminal crazy agency bi. Da bi. Ade nika mu ha ni. Nika mu ha. Achona ice boxer. Na uso be me mu no epijai. Ba achona me na wasuma odi ahye na num. Ntina ho asore. Me ba achona. Na maami so be me mu a hutumi sore sa ese be ma no de on de wonimu obi a nkwase asem na wodi no so obi a utimi page ni just like that e me ma mu problem yo Kwame yenkwe ti mommy o ya sa no na otena me so na o si mi miama no na frida na obehu medwaye won o hu se me ye be ma o transfer asebi eson o transfer so ne woda satama o so me be man o twimini kan baaye to wotena me so sa na se minika no ba fam na o teme so na mo mi no na nim ye bibi na satam no wafa be mada no wafa obada na wafa bida mpacha ani se na wo so no wabnim yantiwe na mo mi no nim ye de on be ye wie
nti ade akye na ofle me ba ho enso ade na ne kunu na ne kunu okwa bi a 3 weeks na waba na na ma ya wura hosem omukọ SS boarding school akam ne maame no kwa na ho na ofle me ba na maame no kokulu ana ka kire me se de course ndra no boni bi ani na o hye ni nkura no ba o ma ne mura boni bi ani nti monto aso hwe na man ka asem na nkyire obi a ya kwaso ana nkoso me ni mienu ntem to ya na me de mai din na me si ho na o ma me sika na okoye nti efiri wonda bia na aba me da mu ho ni kunu ne ba ni wagya sa de ne ye ni kunu kwa afede na aba betena me da mu ni kunu kwa obeda me da mu ma de achi ono be dawo dem na one nada okay ni kunu kwa na aba me da mu no no ma be ye do be ye utime dawa bia ni kunu kwa 2 weeks no ma ya obeda me da mu na na me ne betena 2 weeks okokuru ma na okọ odware a me da mu na aba be dawo hey chese ma bi de ahemu de wade ubo na abrampa chese na de nsu to agramu dwudwa ememe dwane obekura torch kwe ntoma kutu ebukura ni ti betu tomu meme dwane no akoda be ma dem hey senti say yo yankwe ba 20 o mo maame ne benyem ye ana obewo ye owo ye nkwa akra na o mo se osene ni kunu kra ba eh obetra na me ba so sa ne ba maame no so papa no na wa wo mienu mema mienu ni oba tuenu ye oba we ni oba to on ko se me betena fi nshila aba na bela bom ama na nya baba akra no kra sa asene urade nyanko ye mema bia mo bo urade koloto kasai ti mpa cho menene ai woman wa woman de na de oyen de ogusuwa ye ti last bi maame ne ba wo ye maame ne wo wie na ne kunu ne ba ye ne kunu ba na o se kokwan so biem ti dana na ya numle na woko ti woko ye na maame ne sa ba mo say ye ne ho adwuma oba be wanya wanka se oba nkwada na obele misika awo de mo so oba nko be ko ba bi so okay ti metuo hwe TV na maame ne ba ho na one me be ye dia one me ye tie na ne hu so bia bie ho opono na wula ho na ye ne kunu na choba na me soma wo me ho ti asema ne kunu kan se he na kwa me sa na wotie ti na maame no ne kunu ne be bo me na maame no ejina mfimfini na mko wula na se ba sa na ma fele na mko wula dem ti ma hu di ekoso ewo animu ho woni ene yele ni mienu na ne kunu ne ba dem wo ne ku ba se me nsam ne o mani ampie ti mi ye na me pa na twuma bunku to dwe pa na twuna o se me kula me ba ama amfam bibia ama entare nyo no na toma me nti eti ko impie ti me ba o me to bag ti bag na me fae me fon kula ba se me jan ho ma nti amfa ana opamo me opamo si abontin ti so me opamo sa nti mi anko fie na abontin sa ade sa we sto no mada they say dia na esi pesa dia na ebo maame no ni kunu be hu sa asema ni kunu kan ne se wiase amba oba me ne beda na mada no me be ma ensoli bio no kan me fa no tra man se nya asem bia na wapam nti ma frifie o nti ne free ono be ma nso ne edi san fie san ni edi be 1 year ni be 1 year mu ani o be ma nso li bio na brampa se sa samu akola na ya akora boni ana maame na ye maame boni maame ba panimu na o mfie sen chomo 21 years nje man so no yes na wo 20 years na me ko 20 years na mo 19 years a wo ko 20 na de na me se champa me bia dwama afu se wonim se oni ayi ahoshe so a enkwawale be ma wo tutu kwai enya wa ba na afa be ma se enya dwuma wo de metua wo ka tina fie me no me ye oba akukonyini mesom wo na de
wo so me ye benya mema bi on be say adwuma ko sa kontraje no na we pa say pa obi ba ba mu akura o ka say na abra pakura ni atete ni su maami ba pani maami no sister no obe o fie say onyi be say 30 simu obi 38 or 38 no wa bo maami amane Trevor 17 mo na mane yeah ahamu denne e ma ahamu di pa san bebe fie o e ma bi na wo kwabena ne se dura na jo a wono nam microphone pumachi baba sia wo so bi na obi da na waka ne na atwom o tie sound no ana ne ho aba na o de akoda bronsama tumi abo ba pa kura yi e di nkwase ase akura yi mu yakodi buro nya ba ne nsam ntra be yeso ntra no de no so we di agire pa kuro ya pa di afie de obewu o because niam eyi ba ni nyina confession ne niam eyi ba no enya mo friendship mu nani enti akola no susu se abai wa na e wo ba nani wa ba da akwaje wo ba nyai ajor no ba for you Mr. Champo